Yes. And a pay Opatafuor my Mijina Mama. Dear Matthew chapter 4. Yes. Matthew chapter number 4. And then here's a man who be prepare more questions on the tour, mammy. Yes. I'm so me imagine saying no question. Who question how the be next? And then soon in here was you coffee in tem. Yes. Sharp. Yes, Matthew chapter 4, verse 1 downwards. And now home the Yesu course so And now home the Yesu course so. So upon some conson Say upon some uncoson. Now would di muada at the Driana Riania Najuno. Oh, na Messiah ni di muada at the Driana and opa Riani anajo when he di. Yes. Or they are conching and piebo. Twasu. A come day. A comedy here, imagine say, from an apart to a numerous 6, we need I know what I was saying. Now be a dead 9, in fact, and yeah, a concheric to yes. To us so. Now a social for no ban in chamber scene. A ho and sorry for your friend Satan by Yesu in chain or be son shame. To us so. Sawuni Yankupon Banua. Sawuni Yankupon Bana. Kasana abuyi nani pano. Na ubua se. Ona Yesu si otuase ne se. Wachre se. Wachre se. Enye pano nkona unipa nam so betena se. Na mmom. Asem biara efiri Onyankopon. Asem bi efiri Awurade anum ene na mu onipa nkwa. Yes. To aso. Eno obonsam de ne ko okurukunkunu no mu. Na ode no ko gina asori fi no atifi. Na wo se no se. Se woni wo Nyankopon ba no a. To ho twene fom. Na wo akere se. Wonti. Obesha abofo na wo abesoa wo won nsam. Na wo amfa wo nan ampembo. Yesu se no se. Wo akere biu se. Nso Awurade. Unyankopon unhwe. Na obonsam fa no bio ko pepo tintin bi so. Na wo kire no wiase ahenni nyina na emu animonyam. Okay. Na wo se no se. Se wo bekoto asore me a. Anka me de yenum nyina abema wo. Na Yesu se no se. Firi ho Satan. Na wo akire se. Koto sori Awurade. Unyankopon. Na wono nko a na som no. Okay. Eno obonsam jane ho. Okay. Na hwe abofo bi besom no. Hello. Hi. Me no share bibi kitu ebi. Yes. Ade e wo se hu na wo te ase wa asete na wo ti mu ni. Obie ni wa asase we onim anofa pem. Yes. Kwan a emframa ebo. Kwan a okoda na osore a na hoden fufuro bi aba omu na wasore. Obi anim. Odifu obi anim, odunsini bi anim. If you say abra Awurade boss ro ni asase no obi ani ho. Yes. Enti abra Job kasa bebrebe wa asase no so no Awurade told him Job say so wonim ewiase ahyase aka Job hunu say onim wiase ahyase. Yes. Sanete se onipa firi ha kodu UK abonten na senye ho ne wo na oyo ho. Yes. Sansusu ena UK ni bagana na nye ha ne wo no oyo ho ha. Yes. Enti obi oye ho biara no efie nu a wakowuram kro na wakowuram no emu nioma biara no onim ase. Yes.
saa na onipa yɛn abrabɔ teɛ asase wɔ esu na yɛte no obiara ni hɔ asase wɔ esu onima asase na hyɛseɛ ɛne baabi asase ne firi ha ɛkɔ. Yes. Scientists for the omadwene ne omunyansa atwerɛtwerɛ bi de agu fine, but busa ho sɛ so the omu atwerɛ de ato na ɛyɛ no kora na bebree nsɛm wɔn aka nyinaa nyɛ no korɛ. Yes. No correct. Enti saa de a na me ne umienu asase wɔ esu yɛ ahɔhoɔ wɔ ase. Yes. Na tie ne yie mebeto empanyini kasa bi sɛ ɔhɔhoɔ na hunyadeɛ biara no ɛyɛ kuromani deɛ ɛya. Yes. Okay, Bible a wobɛhunu sɛ Yesu ɔbɛto Satan wɔ asase no so. Enoch ɔbɛto Satan wɔ ha. Yes. David bɛto Satan wɔ ha. Yes. Adiifoɔ akɛse aba kɔ nyina obiara bɛto Satan. Abraham, Isaac, Jacob ɔmu nyinaa bɛto Salamo ɔmo bɛto yɛ Satan ɛwɔ asase wei so. Yes. Wobɛwu akɔ ama wo ma ɛbɛ bɛwu akɔ. Obi a ɔbɛba bi abɛba bɛto Satan ɛwɔ asase wei so. Yes. Okay, Matthew chapter 4 now. Satan ɛyɛ bold ɛka kyerɛ Yesu sɛ wokoto me na wosɔre me a de emu ade dodoɔ nyinaa bɛma wo. Yes. Ɛfiri sɛ wɔde asase so ne mu ade dodoɔ nyinaa yɛ deɛ ya emu dan cars a ɛfɛ adeɛ biara ɛwɔ mu biara no yɛde ama Satan. It should tell you say asase wɔ esu na yɛte no wine ɛna ɛhyɛ de nsa. Satan. Ɛwɔ Satan hɔ. Yes. Senior. Ɛno nti wowadi nya dodoɔ bi a wobɛnya biara no nam sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ wɔ asase wɔ esu nti no kuromani no n'ani yɛ deɛ ya ɛbrɛw. Yes. Ade dodoɔ bi a wobɛnya biara wɔ asase wɔ esu biara no kuromani no n'ani ɛbrɛw. Wonya nyamsom pa ɛyɛ nokorɛ ɛne nkyerɛkyerɛ papa a ɛyɛ adinya kɛseɛ. Yes. Wona wumu but Satan deɛ adeɛ a wɔnim ne sɛ wɔnim sɛ wɔnipa kyinkyini ɛkɔhu baabi a nokorɛ ne han wɔ a ɛdɛn a saa nokorɛ ne han no a wahu no wode bɛtu wɔ no Satan so sa. Yes. Eti anɔpa awia ne anadwo Satan ni brew. Abra yawo Yesu no Bible say na nyansafoɔ mmiɛnsa ne hunu sɛ ɛhyɛn bi nsonoma bi ayɛ dɛn apie. Ɔbrempɔn ne bapɔnma bi apie wɔ asase no so. Yes. Na Satan hu sɛ saa brantie wei akwada wei a yawo no sɛ wanyina mfiri asase no so a nokorɛ ɔba bɛto wɔ no Satan so sa. Yes. Na bra Satan di Yesu fa akwanuasa bia so a anya yie no eduru mire bi na Yesu gyina hɔ din ha no ɔse ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ ewiase sudifoɔ no de ewiase ya ne dia no ɔba ne nkyɛn nyina so no hwee anya dɛn ɛni ne hɔ. Senior. Bombie. Hello. Hi. Sɛ Satan bi bɛdi hɔ a woyɛ dɛn ɔbɛba bɛgye. Yes. Sɛ Satan ni bi bɛdi hɔ a ɔbɛba bɛgye. Ɛfiri sɛ adeɛ bi a ɛnyɛ bi a ɛyɛ efi no ɛfiri Satan mu na ɛba. Yes. Na adeɛ a Satan ɛni bere ɛwɔ nipa ho ɛyɛ baako pɛ. Kaa wɔ Satan n'ani mmere wo da. Yes. Efie na wasi n'ani mmere wo da. Yes. Adentia sɛ nka ɛka cars ɛni efie ɛni sika nka ɔno Satan ɔwɔ ni bebrebe. Nka ka saa nneɛma na nka ɔno ne nkorɔfoɔ mpo ɛna twa saa adeɛ no wɔ asase so. Yes. If you say mu agyidifoɔ ne atenenefoɔ ɛnyɛ mu na mu twa sika ɛyɛ so mu tumidiefoɔ mpanyinnie akɛseɛ ɔmo na twa sika
na omo de abeto bank na wo wanya bi. Yes. Nemom ade ba kupe ena Satan ni bere eni woni pa mu dio. Yes. Ade ne ma onipa di mu asase mu ayo Onyankopon honhom a ote onipa so. Yes, senior. Opatafuor. Hello. Hi. Dia mo onipa sombo. Yes. A chen Satan. Satan pa onye de on pipum ondimu. Yes. Wa ya tantante a ya tene sunte sukoko a ya kese no. Yes. Eti oni opportunity bia wo nyame anim biem. Yes. But only me no de ye opportunity. Ye was sa kwanya no e wurade aheniem. Yes. Ye was sa patterns ne say e betimi ama ye ho kwan ama Onyankopon mu die nanim onyam no abeto ye so. Senior. Eno ena Satan o jealousy. Yes. Eti abra Yesu e call be produce ho no after 40 days. What chere Yesu say operate over latest one. Ope Land Cruiser latest one. And I say ope adie bia eye wiase afefede a onkoto no nsori wonu Satan. Yes. If you say shedensa okura sasi sun safoa. Yes. Na de enti o katere no say Yesu ekoto soli Satan a omo ye no hwan nka ye boss. Satan. Na okoto sori obi a udi musene no. Davida. Enti wan say enye bibia na Satan opa free Yesu o. No person ni die na free ni nsa. Ni mudie na ni monyam no. Yes. To me no powers na urade de ama no. Yes. Ena no opese e ba bedi ni ho. O try no eni omo bebre. First one what the aduane. Hweye e wa aduane ho. Yes. Yes. Adidi dodo na mo wu afa. Hello. Hi. Kontomo akese enam de ya. Wasi sa ukoto me na usware mi ame. Me di wiase afefe de. Hweye na wiase afefe de amo Onyankopon mu die na nim onyam antwe amfiri ho. Yes. See Job chapter 1 verse 6 going. Abro Onyankopon bu sa Satan say. He fa na onam osimi na masasi so chinchire. Efie bie ni wa asase we su Satan ontimi nwuram. Yes. Say you say what opunu mu a oboa. Satan ogina o bedroom. Yes. O kan ba oboa ogina ho. Ojina. Efiri say ade a ye me hu pa ne say anka me de minim say Satan de anka ofa nyame asem ho ben. Nanso kan Matthew chapter 4 no pa yi a abra Satan eni Yesu enya nkita hodie no. Yesu kotu quotation and Satan so aye dey. Wa kotu quotation ni bi. Yes. Osia Satan ankasa wasua nyame asem ahunu secret. Yes. Ena wo na wudi nyame achi no unsua nyame asem uni secret. Ena Satan use sa tool no as a weapon against wo. Yes. Nya bibia o. Ade e be ma Satan etimatwi afa so. Obetimi abra wase. Obetimi asɛ future. Obetimi ama mane abeto. Eye sɛ obe wakia mo Nyankopon mu die na ɛwɔ wo so no. Afiri wo so. Yes. Oman bia sɛ opɛ sɛ obre oman na se na udi oman ne so a. Oman ni mu die ade a mo oman ne sombo no. Wotimi de won sa to sa de no so e capture sa de no a automatically obe de ya. Ube control oman no. Yes. Eti ade ma wu onipa wo sombo na wo ye powerful. Eye Onyankopon honhom tomi no. Say Satan to be capture e pamu nyame honhom e wo so totwene wi a. Ka hunu say wo nipa dua no okra no ene honhom no de wo ye dan. Wo be bow to wo no. Yes. Eti no pa hwe wo ye. Hwe ye. Ne ka hunu say ahunya bia wo biara kaso ye die yo Satan ani mmere. Yes. Na dia Satan ni bre
Say one, ubeye suti ama urade. Because we suti ama urade a de bia woti urade nase. Ebeye ten na sa oself we wetimi anya no wasel. Senior. Hello. Hi. Uti se Satan okoso Yesu nsa atwe ni firi urade nase. Debbie. Was opese odi ne hwe ase. No say no good anymore. None mudie no or different in some. Okay, Bible say na Satan etata the ko chiri asase so. Asase a Yesu nim ho hwe. Yes. Ha! And we call Yesu okoso na hwe no asay no. Which means Satan no. Say na oba ne to ejane ho a wasori afiri ho. Yes. Eti abroad in the coin, the idea should say, now offering a Johnny Nassau still. No Johnny Moody, a Johnny Monyamini to me. Yes. No one is so. Opatafuor. Hello. It is a Satan per se. Or Jew any Monyamini Firusua. Or do call Assasia Unimusoche. Yes. A hawk and Okogu any massy. A honest a wood, Yamua. And one watch ye be free baby ma. Yes. A honest a yaubi, a mania be, a sumbi, and in Guasia be toa, a hotia or be a mamma joe da. Yes. If we say, what that tower do I call to a boom? Why the bubble boom or about Joe? Okay, Daniel chapter 10, verse 30. Abra Yankupon Suma, Angel Gabriel, said Uncle Israel. No one for the Luma Sama, a young commission and command Daniel. Bible say, if you move upon my Persia yes. or Sankano for 21 days. Yes. Now, what me answer? And no bonsam to me or chi a young Yankupon home. I didn't go to a fiasse. Now, bread 3 weeks now, Gabriel and returning ya or sorrow, who here ya shano. Hono Yankupon who say. Ya yere ne pampe no soma ba pomba nim ba ko manke o se ko na ko hwe ba bia di Gabriel akoto abra o tracy ne footsteps no obehunu se Gabriel ye de na koto afiase yes what the cells principalities atimi a che no who money a captain yes and sometimes you know it's not your intelligence if you are intelligent the devil is more intelligent. All the sophisticated ideas and intelligent ideologies. Yes. Hey, Satan didn't kind possesses Sanya Mano. Did the American they also tears and say, so Satan best hewa or that down. What do I could chirichira sasso? Yes. On himself automatically in what danger. Yes. Now, dear Ama or no. What me a din soon conimono, a you yam coupon Nimudia a also. Yes. Okay, in the book of Genesis, chapter 1, verse 1. Bible say, Abron Yanko Pompa body in a no. What tenas in what kind say, you more nipa, some is yes. It is said, O papa. Esasu anywhere you are. Can you say, "Wa we young man, Esasu, O papa sasu biano." Ne patterns be anani subi ayadia. Ewomu. Yes. Enunti. So oni pabi. Ebetimi ayiwa furu ma ame nyunase. Ana age o papa japade bi afiri nsam a. Age se o maame ana o papa su na ti umu no. O shifiri mu. Yes. Se oni pani timi yifiri mu di aka wonu se. Baby ni honu a obetimi agina, obetimi claim ownership over o papa na o maame ajapade so. Yes. Enu ntimpanyin se. Se aboa nansi onwene ntentan. Na ne bante kuma benwini bi toa so a de ya. Ye fidie. Yes. Saboa nansi. Wamjene ntentan na ne bante kuma. Obenwini bi toa so a ye fidie na ne bana sum no. Yes.
sanity o eti abra Yesu eti mi tina ye ka kire Satan say asase susudifo na ba ne ba ne hwe de animi ho entintan ana dan na awurade de nim de ne honhom asi no na Satan pese obesi ne de to aso if he says so si ne de e de to aso de a ka hunu say eya dan a oni onyankopon be struggle over the ownership of Christ. Yes. Why? And oye obane ne de a eti abra Satan ban Yesu no who say ni subia ni ni mu no okana no tum and we walk it off. Yes. Ohun say abrantie we de ne sesus ni ne ban no oti say mi wura no obo me no. Yes. Ne hwi ni mi mu. Yes. Senior. Na onipa bia de ni su ni ne ban ati ni mu no. Na gender and na obe pursue. Hello. Hi. Ni goals and now be there ya. Ube pursue. Why should not you? John 8:44. Be your mommy. John chapter 8 verse 44. And found no nipa banya oye. Yes. Ubetimi aya osofu, ubetimi aya asori pain, ubetimi aya asori ba. And so still Ube carry the DNA and the patterns of the devil. Yes. That shows a sign. Say onyankopon sane sisia wa so dem wa obenya ne ma. Say the onyame benya ne ma sa nso na Satan so be de ya. Obenya ne ma. Onso benya ne ma. Na de wo sa wo de tie ase no no. So onyame sane wo ha ne ba wo ha. Yes. Na danfo wa ha. Yes. Onyankopon nua wa ha. Yes. Onyame tofu papa bi wo ha. Yes. Say na Satan so dware no obetina ha. Onso won krofo a wo tie mu frɛ wo mo a on begina wa tu. Yes yenko. Modie. Yes. Modie. Modie. Mo agya mo firi no ne mu ene wo bonsam. Modie maita mo firi no ne wo bonsam. Some of the people carry the DNA, the patterns of the devil. Onipa bia so a ukro bonsam DNA no ka hunu say Satan. Onso wo hwe. Yes. Onu ni twaka. Yes. If you say ne dehye ne ho. Na wo a watwe ho a wo say o ma bonsam so osefo no su metena ho so no. Wo ena Satan obeso wahwe. Yes. Eduru mire bi na Yesu ntimi ntua ne ka. Real. Se na Yesu timi tua ne ho aka. Enko nka nkyere Peter say onkonkoto dra wo nsuom. Na fish na obeyi no no. Omie nanum. Yes. Na sika kokko kwen e wo ho. Onko sesa no onfa mra no omfa nkotua omo aka. Na Satan no tomi na o ma tilapia no so do so bebrebe na sa tumi na ayira. Hello. Hi. Na ayira. Na wo ho na adan na Yesu anya nkonya bi. Afa ni ensa nkoto dra. Ne ekọ ye ne yi na mo de duru mire bi a. Wonti ase se. Nyame wo tumi. Na enso wa ma wo bre. Yesu kura bre. Yes. Senior. Hello. Hi. Yesu kura ye den. Obray. Obre. Wonti ase se adentina na nsan uto ade ayento. Yeah. Adentina awurade atena ho amu oni pasha oba emem. Yes. Adentina ni pa bebre atwa ho ahia o metimi aboa enso o mutiri mu aye den wo so. Se Satan ema kwan mu o mo boa wa nkanyamsom ka be ye wo de papa. Yes. Every say unya sa no pa uda o car papa bi na air condition bon na car ne de we besi ye to offering a ada usika so no de we usi ye gaga wo sheda yi ta won sa na be ye opatafuor be hu. Yes. Ada so a anko yi a wo be bu mi kwase a no de sie. Amo no. Senior. Hello. Senior. Ada anko yi no de ye de ya. Amo no. Wo mo ne say ya o twam ane ho ha twam rom no twam. Senior. Hello. Hi. Bon sabewrad. Yes. Bobi.
Etika unu say Satan katire Yesu. Also person was come to me, come and bow to me, and worship me. Yes. Once Saul declares that you will not worship Satan, oh boy, you are at war with the devil. Yes. Yes. You are at war. Yes, indeed. It's your prayer. Yesu declares me da over my dead body. In the Satan says, I will deal with you. Yes. To the maybe no one ni. To the maybe na Yesu. Onya baby kula fani tirinto. Yes. No obi beka se na Yesu ade obo asesa wa mobra. Obi obeka tro se Yesu amobra bi oboa. Yesu bobra. No wo dan. Asuafo no omo na edi na chi no obi enu anu owo japade sene no. Yes. No obobra. Abre okotena Misrim onya gold bebre. Odi bafie be bob asisi fie. Nanso so de ndia oka se onya ba bi fani tirinto no. Edura na to anu omo penaku no. Yes. Enti odwane anu akogina esere so. Eho ebi na ne ye penaku no odwane kotena esere no so wa Judas elidi wo mo akotire sa akoa na ha no wo sha na dwubia. Yes. Eti eduru mire bi no esum baako ene koto a wan koto an soli Satan ti. Ne life ye de ato adwam. Ne life in danger. Yes. Eti de bia wotena ha no adwane. Watena ha ni wajane. Yes. Watena ha ni wajane. Yes. Otimi dwane ko Peter fie. Otimi ko sha Martha mu fie because na Martha mu so wo fika sie wo koronim. Otimi dwane ko sha Mary Magdalene fie. O sha wa ben na wotrimienu na wotrimiensa. Na to ate se masa akwa na obesha na wasa dwane afiri wo. Yes. Eti Satan amana sumu anyo ne da. Afiri se ohunu se Yesu oyo hoho. Yes. Do eye Jacob tumfuo no. Israel Yankopon onu osoro ni asase ye ne dia ne ba na aba asase ne so nanso nam se aha anya Kristo tena bere na osoro ene nanim onyam na hini ewo nti no oba asase we so no obeya akoa. Yes. Senior. Hello. Hi. Obeya die ya akoa obefa akoa tebia e de to no ho so. Yes. Duru mere binu na brabo mu odin papa. Don't be dear Kurana den. Yes. Nana brabo ye ndwane adwane ye. Eni atete. Sanate senka ye na nka waja. Uja tetentre den ho ekofa eja foforo. Eye Satan de a koma wasundwe. Yes. To aso o say. Amoaja no akonode na mo pese. Maja na konode. You carry the visions, the dream, the aspirations of your father. Under whose agenda are you? Yes. To us. Ono na wo you wudifuo free mfiti. Oh, you are wudifuo free tete. Sanka wo ye wo wudifuo a. Ka Satan ko nkansa da. Yes. Hello. Nansusu. Ye de ya anyo wudifuo ye ma nkwa. Yes. Ye de onyame anum asem. Yes. E de ma okra awuo. Yes. Ye de onyame anum asem. Senior. E tani aduane. E de ma okra awayira. Yes. Ye watoba. De opatafour. Yes. Ye di sa nyame asem. Senior. And ye di Kenya okra. Yes. Eti say ye ti ase. Na ye ni ewu, na ye se. Ye be man kwade a. Satan, omo ya sumu nya den. Andwe ye da. Senior. Hello. Hi. Na sankie ye akonfo de a. Ye bodua. Eti say obodua a, wo bekum di ya. Nipa. Satan, obetu si atua. David. Si ye am robbers a. Ye call robbery a ye be de ya. You become nipa. Ye bekum nipa. Yes. Ye dwane ko Johnny court a confraternity a. E do sacrifices a. Ye initiate uni asibetu ya boade a. O de dia na beba. O de nipa. O de nipa. Ana ade bia court no ekuo ni be require from you bia. O be de ya. O de beba. O de beko. Yes. Na bra obetwane nyame no o ka se fa ma me bra. David. Ka se fa oba bra. David. So what dwane ato ehan ni nti. Wo betena asase so no di nkwa men. Yes. Eno ayo nyankopon ma na tede. Yes. Senior. Eti nam se
Satan, any Satan ho. I'm telling you, obi odi Satan chibiano at any point in biano. Obetimi yawu. Yes. Hello. Hi. Obetimi ayeden. Obetimi yawu because enyaina onu Satan akipino. Ebia no yibi ediye ne light soup. Yes. Womu a Satan eye womu no. Omu a no obeyibi. And obeyibi. Edi aye sacrifice. Yes. Sa emu apemfo no obenu momoja. Yes. Emu nkwala no obenu momoja. Yes. Emu mpanyimfo no obenu momoja. Yes. Enti ka hunu se bone awie ye ene de ya. Owuo eni nti na me ye ka sa. Efi se wo tanya me tumi ho ekoyi Satan de a. When you boni prekope. Yes. Eti ka hunu se empatuwo eye de ya. Ebel. Yes. Eti obi a empatuwo be ni bia ka hunu se oni emudie wo abrabom. Yes. But wo na wo nkwa na wo ne moroso no ka hunu se wo de ya emudie. Opatafuor. Enti sa emudie no. Enu nti ne ebe ya osa. Yes. Sorry. To aso. No na wayo owudifo firi. Wayo owudifo. Na wonyina nokore so. Onka nokore da. Satan kan nokore da. Yes. Efiri se. Nokore ni mu. Nokore ni Satan mu. Se waka atorosem a. Oka atorosem a. Efiri wonu animu na waka. Efiri wonu animu. Efiri se. Wayo atorofo ne atoro nyina agya. Wayo atorofo. Ani atorofo nyina agya. Yes. Nokore bia ni Satan mu. Nokosem. Wayo dadafo. Ani ti na akwadwane kota. Ye nka nokore nkyerɛw. Yes. Okwa ye dada. Oh ye sacrifice. Ye hwe. Ube wura mu for some time. Ade bia Satan de ama obi aso obeje wo mo ho. Obeje. Wo mu anu abeka kyerɛw. Emre duru se wo ye bibi because emergency bi asi. Yes. Bibi na say yes, this will pay sacrifice say. E wo mu a obeba for something. Abrante ba ako na odimachi na metete no. Those days na yes of pa easy. Na me bompa ye bia na urade ya kire me eda ne afedodo a me di ansa na o me sika kakra to motom. Yes. Enti omu ana asofo nketo ana ba no exam say ja tenkosi da ben na urade be hira yen. I'm sure urade si aka mfie sei. Na ba ko se sa na nyame be de ani wafa no wondwene. Hello. Hi. Why there ya? Wafa no wondwene. Na brantia ne nante ya otira Togo ko kuro echichirichiri ko ya no se na ya sometimes no Satan ankasa no na ade bi anye papa. Yes. Unim okoya no ka tire 2 minutes say omma no sika. Those days saying o say every day be up 15 billion. Na every day 15 billion what the be day. Adopa Sunday and the 15 billion aye den. Aba Monday sign beba 15. Tuesday 15. 8 week ni nka how many billions and aba na account. There now the be a dan sign na pese usi. Tie ni o. Na boy ni narrate how ani o mani si call ya ni initiation esi ye ya. Okoye no so omu di nipa. Se enye nyamso mu na wote ya. Ada sa society no omu nipa o. Yes. Wasi ya ku nipa wa pro. Ene ye di hook abone nanse. Ene ye siri tira sese. Etuduru ho ade wa bene no otigate na no. Onka hwe. Utua wa bo ade ne bibi awie a. Ade kakro mbeje wo no. Utua awie a. Then omatwero ensem a wose oka de agu white sheet so. No akogina uduru ho a nipa no ma propro no. No afase kan no atwa bi. No worry. Yes. Oria no awura dan ni mu no akoka sansem no. Ti o twaye o hweye no wura dan ni. Oduru o ka sansem na kpra. Was a nice beautiful woman. No appear. Appear no ka na kusem di na chance. In fact, wa bere yie. Yes. No no kura no odi sofo bi echi. Na the way o sitting na chiri wa hwe ya last minute onye yie. Enti no wadwane ato ansa o ma ne sika.
no money sin ye. And to a catcher and says, what the 15 billion tune anymore. Aha. And 2 million man a dear, say powder. No, so uncle. Well, who knew your way, Uncle Fanimada? Knew your way, Uncle Fanimada. And to a good one, this sister, penny on who didn't no who are the any goodness. No who back on Eddie Goo. Aqualano soon, Natiri Babe, 9 years soon. And to me, Ohana would have them say, hey, my friend, ma'am say, hey, you know, Obano, Beman, saying, Wakakoye. Yes. TNO. Now, Okokoye Sadian. Afei, Mamma de Ahopopo was so bonadane. Na me catch and say, Bakuni de powder netting Kanya can Obano, and to a bubu. Opatafuor friend or friend ampa or say enra any person messy be no messy ba menchen o free hakọ en ntimi sorry biem so okoye okoda na se ni nua be ma ba nchen oni ni di nko wa hu agu no so. Hello. Hi. Enti abra ofre na yes adedede na mka se wo manimra o mfa no faka manimra na o hia mkuma se me ya man abra me bom pa yetwitwa ni nyina wie ma lady ni sorry wie e okọ no. And a 2 million kasa a cost strike boy no. Hello. Hi. Na adia ora woni say 2 million boy ne dam e mani nanti free akra to Kumasi. Yes. Wakaton. Hello. Hi. Me so ya dey ya. On nanti free akra to Kumasi. Abra wa. Yes. Satan oyebi. Yes. Now obaya mama na di early beginning no. Na mama na ye no say boni bekum de ya. Opatafuor enti won fa ne ba ne ho. De besi bi anya na asem. But edi be bosome no na afi otimi say e twe no. Ne ba be ma payini na e twe no. Mankasa no ha na obaya agya mesro me ba ye bi hu bi ma me. Na mse you now say ye mo adan na boni nku Opatafuor. So Opatafuor bi wo ha ma ne hu gi no. Hello. One day me wo ha na mse Mateo de meje no. Na ewu papa mra no nko gina kejetia ba bi sei. Obukwa ko hu ni ba no. O gina ho na papa be 9. Ni nam ho no akotena se. O kakra no afre odifuo mi hu hwiwe mse tena ho. Omua no akami hu hwiwo. Best 5:30 me so me wo meduma na me fa car call station. Me gina wonum sam se nche bi obeba. Ya wo hwa he sa akoa bi. E na wo ba ni tiri nua fui. Akoa ye tuntum. Yes. Satan, why bi? Why be? Nam so bani ni osenyi wonam se ben ono a. Ko so akoa emu na hwi ye de ne kofi. Na ohonum a so otese ye bona so no de ne se yesi. Ade bo anu no se obehia obi anu oni mfom. Yes. And the last minute The senior. ye yi sa de no. E dam to me ni free no so. Yes. Hello. Hi. Most of times obi okoji sikaduro bi atefa no so a we na de untimi nya de ya. And you know. Untimi nya no. Yes. Sana Satan tie. Eti asase no mbe ya wo say oh hwi ni ho. Oh bibia ni ho. Bra na be join court. Bra na be join say. Oh bra. Ye de ye kuo ni yenkum ni pawo. Na kan hunu say ekuo bi a wokotwa ni bi a omukum eye nantwie bia no. Spirit no odi ni pamoja. Yes. If you say ye na ye sunsum mu adwuma no. Nantwie ejina ho mo nipa. Yes. Eti sunsum bi odi nantwie moja bia odi nipa de ya. Moja. Moja. Yes, senior. Hello. Hi. Sanity. Eti wade na da said ye Satan. Ya tro no Bible mu di afa no no. Obeda da. Why ne ho say e han bofo. Na Satan ontimi mount to me edi mu da. Yes. There was a time kwan we su nyina hini kwan su ana am robbers. Omu gina car baako. Ana omu lay omu nyina down. Na baako bi no gina wa de nte wadi tuo ni sika nduro. Enti omu ya omu bonu tuo pay enko omu bonu tuo pay enko omu bonu tuo 3 times. Ni nyina entimi am penetrate no because onim se wadi tuo aduro. Weina
Kromfo ketewa ne frɛ boss no no afiri nwura mu obae na obae no wahye Jimmy. Hello. Why there ya? Wahye Jimmy ni tiri bom. No tina was say hey. Wona me de abuba no wura o wi de mu na oyi agu fom no. Ni statement no no. Anu oji tuo no. Oji tuo na no clock ye. No odi tuo ni ye say hwe ne ha. Say man na duro na wadie no. Ubo no tuo ni kwan so hwe no. To odi tuo ni tani wa ha no. Obom pay na agu akwa ne na buni na say no atofom tem. Yes. No si wajimi anya how. Hello. Hi. Onse oko Satan ho. And a Satan man ti ase say wa man powers obi antimi nya dey. Enkuno. Na okohia ne yonko a watwea boade a esosene wo no. Yes. Na Satan asa fa ho abete ne to atere nse. Wei, me ana me ye ne sa enti dan wa chiche ne bo na beko. Yes. Hello. Hi. Akwa na onu adi aduro ni bi no. Nyame na de man. Na adenti na Satan eduru sa akwa na attack mu no. Satan wan cover ho anka se me yiwu ma emaye mo. Nanso wotimi kira akwa no secret. Emu ohuru se okoto no de tuo no fa ne ntama obowa ebetimi a penetrate you. Yes. Ketichi. Ade bi a Satan chichiri bi a wo se adwiri se no. Yes. Ade bi onyame achichiri di gina ho bia no. Ewie payo, ewie emudie. Yes. Asuntie bam. Senior. Enshira bam. Yes. Animu onyam bam. Yes. Senior. Amude tutu yetirim eposi fear. Amane yesasa wo onyame mu a. Uni ahobambo. Why na wa ahobambo? Why na wa ahobambo? Onyankopon na wa ahobambo a emu oten. Yes. Nanso ye mane ye wo se. This all come here to tell ni dwaru bibi. Ni atetew ha e de moto tuntum bi shem. This ye ma bibi tafre. Enya sa unyini nche. Who told you? Who told you? Aya kenkai Bible. Say, wamu ati nyankopon so atwia no omu nyamfie sei. E na wamu ani nyankopon nam nokure mu no. Omu so nyamfie sei. Yes. Ebinya 300 years. Ebinya 200. Ebinya 900 years. Yes. Ebinya 969 years. Yes. Ebinya 930 years. Yes. We chere say said ye be hu ye say asa usum nyame a wunyini nche no. Nya sa na ye de ya. Tie. Eti hwa umudie ye. Yes. Umudie. Ema umudie mfiri umu. Sa umudie firi unsa wani mo nyam no. Efiri unsa enu anu watofom wo de ho akose ye nsel. Yes. Me ka mane a ya famu a enka ye nuro sam anka oboak ye betofom. Yes. Because bosum bi ehia bosum bi so ye den. Ehye. Enti kuro bi wa kuro bi ye de ya. Etoaso. Eti senka ye nusam ena ye emojasam a I'm telling you say enkuro bi firi ba bi ko atean. Yes. Now the oba asase so da ben. Yeah. Da ben na wo young guy we wo ba ya wo say wo de ka wo powers. Yes. Konfuo bi betena ba bi aka nche de ne podua hwudirim. Yes. Ma de nche ne no abodam. Abodam. Hello. Yes. If you say makọ konfuo ho a mekọ no ho se wonya de ya. Ompunu me. But we there unu onyame deli ya one on there ya. One. Temtinafo bi ani ho. Yes. Opatafuor. Ye di onyame nante ye no. The entire ye nuru ye ne say attacks e wo kwam. Yes. Bipo na ye san ne so ye de ya. Etoro. Eteduru ba bi a wo say wo speed kura. Wo so bo break. Yes. Because who go speed too much ahwe ya. Wo be say ne oma. Eteduru mra bi a brabo no. Bo si e kwa ni abo break kakra. Yes. Eteduru mra bi a ne apie. Yes. Ni e de ho akosie. Say me de me ukosie anu nche say me suro obi a o. Debita. Na mom abra bi a mekọ akosie no. O se won na atwa urade anim no. Onya tie ya. Ahoden foforo. Onya ahoden foforo. Yes. Abra bi a mekọ twa urade anim no. Yes. Ho na urade ma me ensam foforo. Yes. Obi awi aseso ahintasem. Yes. No akere me de wo wakoma betimi ante. Senior. Ene de wo se me de ma. Yes. Opatafuor. Enti nyese
Opatafuor misro. Dabida. Obia ni ho. Me yakukuru osoro ni asase. Ma hwe tira hwe. Yes. Opatafuor. Hello. Opatafuor. Yes. Hello. The Yenya dia ya. Yehura. Kawa nse me hunu me. Dabi. Efiri se odunsini bia na okonfuo bia ye kawa. Kohwe. The odin kind kawa say ring. Ehye nipa de powers ewura mu. Ema nipa eyewurade. Yes. Eya kohwe the ring of Solomon. Yes. Ona ewurade ne kasa wi o ka kire nsa beje. O man ring our the powers ehye mu a so won control wiase. Yes. Enti wonu na Satan hu na obaw. Yes. Demons hu na no ma bow. Yes. Enti yem fa kawa bi say wo de be threaten me ana de be hunu na me. Dabida. Yem kodie duro say wo ne me de be challenge wo boa. Wo boa better form. Senior. Hello. Hi. Yem kodi bibi. Abla mi kura mi mudie ya me ntofo mi. Min sari mani andani machi me urade no. Wo boa ta. Yes. Untimi fa kawa ni. Senior. Hello. Untimi ta. Yes. To me bien who had baba mintian. To me take. Menono. The conqueror. Intercontinental conqueror. The bien who are ura minti ma. Yes. Who the upper. Oh now Ghana the omo me. Ghana abusu nyina ma pe na ayo omo ma. Yes. Omo me. And to what way or many. We kura de jai or fe ne ta na omo nyina ja omo. Kope higher spirit. Yes. Ye ka to me a enya asase so. Empa asase we mu to me na asase we so. To me be enu ha odin. Yes. Obi a odin be yisu higher spirit ofri a different dimension. Yes. To me be oti asase so be an or one limit. Yes. Omo Leloria ni Arian omo na extremely powerful. Yes. Nenya ha. Nyaha. Enti se obi to ha no ose o. Me tu kwan ko sire mu a oboa. Oboa. E bi nsi na ho. Ah. Hello. Utu kwan ekwa nwuna mamu e gari. Gari. Bibi ho. Bibi ani ho. Bibi ani ho. Ukonkran ya eye po. Epo. Bibi ho. Bibi ani ho. Ubakumasi aye de ani hwe. Yes. Fufuo meboa. Eti wo. Se wo umudie kurawa. Yes. That fear and panic, it is not there. Yes. Fear and what? And panic. Anyhow, means no she. Yes. Monsieur onipa me de onidie ma onipa. Yes. But say me tiane ne de oboa. Oboa. Me free anyamjuma na me so na me nuru say na me young guy. Yes. Ma tiam painfu abepem ne. Yes. Me da so tia ko. Betia. Yes, do so tia. Senior. Hello. No size. I didn't know so for me do o matter me o mundimbi. Omuntimi. Bre. Na no kra me busa obi. What the brabe TV? Yes. I don't know one can be. Me ka obi asem ba o ntimi nka me de. Yes. Ubeka, ubetua ka me down ka na dwo. Yes. To asuma me. John 8 verse 45. Na me de. Esane sa me ka no kurenti. Me ka no kura de ya kire ho. Munyime ni. Masa, me meye waza. Yes. Nya fe na me be ka kire ho se. Masabubu ani bi yare abranya no kore. Me ma obi meye ni frani wa ha. Dabi. Me ma meye waza bia. Dabida. Me ka no kura de ya kire ho. Yes. Obaji adi ayede. Chidi. Senior. Power. Me no ni asan bia ye. Yes. Afe na me be ye de. Adoma chede bia me pe bia nyame amam bi. Enye ya me pesa me hye nkom eno ansa ma activate. Eno ano no. Nkom hye na wo ho. Ewo ho. O ka se ma hwe ase, me hwe ase. Ewo ho. Ewo ho cham. O ka se deliverance gift ni ho. Ewo ho. O ka se miracle ni ho. Ewo ho. Ewo ho. Power bia ni adom bia nyame de ma me bia ewo ho. Yes. Na me yo bia. Me ye ma ade ne bre. Ne bre. Yes. Ene me ka se me ye deliverance service am e de ya. Me ka se me ye prophetic am ye. Yes. Abodito. Dito. Yes, in total. Senior.
Hello. Hi. Na the also ti asia ni say prophetic e wo ho nkwa wieye. Yes. Ade e betima mu adi Satan so nkunim enye prophetic. Enye miracles. Enye signs. Enye wonders. The ebema watimi akonka territories ayo onyame asem. Yes, senior. Hello. Hi. It you can Matthew chapter 4 now. Abra Satan share Yesu no. Ohun say Yesu aben. Yes. Set Yesu na anso nim say Satan so aye de ya. Anso aben. Yes. It is say me no mie no ya ben, but any kwase ye challenge ye ho powers. It was say Yesu adwene eni nyansa. Nyansa no so ni onyame asem. Yes. Enti was say me ma huru nyame asem. Senior. Hello. Hi. Anything na me die sir. Miracle, deliverance me die. Me die no so nkyere se me die no kora. Ewo mu a me kwa kofa. Oh yes. International. Hello. Hi. Ewo mu a me ba be dey. Me kwa kofa. Me kwa kofa ba no ma be kan konya agu form. Yes. Ma wo so sasase no. Senior. Nemo samre idea. De betima ma wadi nkunim. The word of God. Yes. Some nyame asem antimi wo. Na me de ye pray for me ma how. Yes. Me di unya. Yes. Beduru mire bi no wo encounter problem bi a wankasa wontimi nya den. Enyina da. Yes. Enyina. Nyame sraw. Bon say me ready. Nyame sraw. Yes. To us one say. Mumu hwan. Mumu hwan no obu me bone bi ho atan. Na se meka no kora. Adentina munyimi nie. Hello. Hi. To us. Mumu bi wo ha. Ensam kesere ne. Now if we say the best state to steal a man is when he's in the state of confusion. Yes. So upe say uhia obia. Now we are smart at tapping out and a tapping abra why confused. Exactly. And to obi wo hono mu a before say Satan be din kan wi aho no. Onu say wa adwene da ho na wa hoto a wo ontimi wi awo da. Yes. It was shas ye ba or tapio. It's either through somebody. Yes. And now one kasa. Yes. No or two and seven ura mu baako. Mienu. Oh ha. Ase enkomo no asa agoragoro. No akofa we di aba. Yes. Wo mu a ase say kakra. Ebeduru mire bi no. Na Satan atimi manipulate you. No a confuse you. Yes. Nti wo a wo to no. Unji nyame ni. Unji nyame di so a wa twere ye wo ntanta wo no ho. Yes. But Bible so say akomantanta ehunu die ya nyame anim onyam da. Yes. Eti ehɔ no na Satan etapu nipa no awia no. Yes. If you say wadwene anya wo ntanta wo nyame tumi ni nanim onyam ne kɛseɛ ne ne mani ye ho a wobetimi ni nyame anante abra Satan ontimi di so nkonim da. Yes. But abra wobɛyɛ confused no ehɔ no ɔyɛ operations. Yes. Eti mumu bi wo anka by this time any kwasa what doubt e wo Opatafuor. Yes. There was who bi am wahu. Obi enu obekọ asase we so akọje aduro so de be ya sori a obesa be ka nyame asem de akyerew. Nabi. Na osenka Sunday me shasie ke abafo de be 6. Yes. Oh yes. Ukosa ansole na ho. Oh. We are cranka last one de akakra kofi ni ama osem de tato. Na me ka kire mo say ya wadafo no mo ya hede. Awe omso mo pepe. Ya wadafo wo dem ha na. Ye wo ha aja. Na de ese me fam ho. Oh. Hello. Hi. I said your boss for the enemy. I'm a cassa yawada for more yare. Last week, man, your day. Man, your day. Yes. But me banner me ura sorry tell ha. Me main focus. I was saying me be too trim. I was saying me man who no kurebia. Debi sa no kure be timi. Edi wa kwam. Yes. Enu na hia me. Yes. The duru me bia me timi tena se unu say. Asa wonam no why confused. Asa wadwene ye o he. Ni mama me ho kwan say. Yemfa nyame asem Bible ni ne ye o adwene me wadwene. Ye nto ato adwene ade no de de how ne benya de ya. Answer. Intiasie. Yes. Eti me say busam question. Busa. Eti sani o ma we nyina ti. Na sa wo say masa amene abosoma ko tena to me mu a. Ohu papa.
Who? Yes. If we say coming can couldn't uta. Yes. If say Satan the one fan couldn't ya. And the num yes. what they are thrown a number into one sir. Mako baby and I made it to me Phoebe and the number I dear me the more be a fin. Yes. Me to be more idea to da. Fin never free me muaba. Fin. Because say me ne and your mapa and the namwa. Your mapa be dear. To us. The ofro nyankopon mu no tie nyankopon asem. Hello. Hi. The otie jani mu no ya de ya. Otie urade asem. Yes. Urade asem ya de de. Nti eduru mire bi na o kasa o preach na obi e born aka hu say o mfiri wan ya. O mfiri urade na nkanyame asem de e desini bibia wa asase so. Oh yes. Nyame asem na de. Yes. Esem na de papa. Bia na wanya ni papa ma na nka nkyerechire mu ama na anya wo de. Ba wo be hia obi onim nyame asem a. Yes. O kama ni wie. Senior. Hello. Hi. What the asem no ebo ampesie. Yes. No wi a what the asem no aye froye papa bi de agusu ama. Salute. Enti wo pie na wo kwa utim se wo mu aye de ya. I do. Wo mu aye du. Yes. To aso. The ofro nyankopon mu no tie nyankopon asem. The enti a muntie me ne se. Mumfiri nyankopon. Mumfiri nyame. Yes. Untie me. I'm telling you, eh? Say ye di ye nuro sama ki nuro how. There be that. Me kanu kra chero. Yes. Busa omo mu ni mi frɛ subonten manada. Manada. And correct. Enura nsu ato we nyina. Nsu eto e wan na anda. Wan na sorry no na adu bom pai. Bear 12. Hello. Hi. And I mean me free her time bay. Good. 5 something and I'm free ya. Nyina na ejina nsu yi mu. Yes. Na ntontomo wi ye ne ebo no pa e bejina ha buso bia na otwam. Bom pa yes ah. Na ye di achechede ye sha asori ase yes ankwasi adwuma sei. David. Hello. Hi. Adentia. Shall pass ukura umudia. It goes with prayer. Yes. It goes with fasting. Yes. It goes with giving. Yes. Nti nioma miensa we de enti anipa ntimi defeat me no. Me secret no no. Me give it. Yes. And family ho. Sanity. Me mau opa ko gina ba bi di matam e oni de woso no de ya. Ntemu asem. Me anipa sometimes elbia na me te de waka fa mo be ye me ya but eno se me mane wura me mu bebre ba me kura na me nim de me ye. Efri se me ntimi mfa wo ho ya we me wura me mu. Yes. Na dollar coin no na ye dey asi. Minister time no. There be. Senior. Yes. Hello. Eti mi sori ano pa bia o sa me hwe hunu se dollar coin ya prapra de ya. So come on. Me live freely. The energy no ma pie emfa me ho. Yes. The wa kan bia ya wa wasem. Sanity. Me mfam pai bo ni agro. Yes. Because minim say empire na do be ko. Empire na do be de ya. Ebeba. Yes. And prayer must be paramount. Yes. 24/7 empire. We are men from a country ni agro. We are country. Endra anadu be 7:30. And sana meet me afa nsu anu. Yes. We are country ni mpa bo sa be 7:30 am kofie. Me free ha kofie. And sana meet me afa nsu anu. We kura na emo am no aye ebi ho sisi am ntimi ani. Yes. Adentia akonchene ne mpaibo. Yes. And you are part of me. Let me share the me corner the me yana. Ma boa me ho. Ma load me ho. Yes. Enti banseri enti mi nyina manim. Davida. I'm telling you. Emoha. Kawa enti mi nyina manim. Emoha. Enti mu bi bre o ha mo ba me nkyane mo didi nuro. Ba wonu de enti aman kasa mfa duro hu da no. Man kasa mfa duro hu because minim say me de nsakora tia wo a de wadi akom na be hye. Yes, senior. Hello. Yes. De wadi ni de wadware no. Me tia wo e be hye. E be hye.
ama deɛ me pɛ me di wura wo mu na abɛyɛ deɛ ya abɛwura wo mu. Yes. Enti ma ha me ho. Yes. Sɛ me bɛka obi enu ɔso ɔfa baabi a me ni me yawe ɛnu hia me. Yes. Because Bible say abra apon ka ne si hɔ adagon bɛgyina anim ɔyɛ deɛ ya. Obuhwe. Yes. Senior. Nti me nim sɛ adeɛ bia wadi ɛda wo yam na yɛ ɔsɛ ɛno na bɛgye wo no. Mumi wo hɔ no ma me bo deliverance a ma dwena kɔ akyi sɛ de ntina ebu amede me sa bɔ yam. Yes. Deɛ de ma wo no mu yɛ no ma bɔ asɛe no. No. Senior. Hello. Hi. Obi wo ha, I have studied my style of deliverance. Bitimi so obi nsa say. Obi a me ye ni say. Deɛ wo kɔ yɛ deɛ tete wo ha yɛ de hyɛ mu nyina ma hye no. No. Senior. Ma hye no. Ashe. International. Ashe. Yes. Hello. Hi. Eti o sɛ wo te aseɛ sɛ. Saa nneɛma wɔ ani wadinya. Sir. Sɛ yɛ sɛ wo ntoma no na yɛ adinya wo boa. O cars enye wadinya. Adeɛ yɛ wadinya pa yɛ wo mu die. Na onipa biara so mu die no. Ɛne nneɛma miɛnsa. Affordable, wakɔnkyene ɛna wo mpaebɔ ɛna ma wokura wo mu die ɛna ma gyidie no ate wo mu no awie pɛyɔ. Yes. Saa akɔnkyene ni mu a sɛ wo honhom ɛforo ne onyame honhom abɔ mpo ne mpo no ɛden sɛ mpaebɔ ni mu a ɛkyɛ sɛ onipa bi ɔda a wɔmmɔ mpae bia no ɛkyɛ sɛ wasizi communication between wo ne wo nyame. Yes. Ɛfiri sɛ kɔmfoɔ bɔ mpaeɛ malam bɔ mpaeɛ odunsini bɔ mpaeɛ ɛno nti ɛna kɔmfoɔ ɔfa nsa no akogu nsa e wona so ne yede ya eso saa nsam na wɔka nananom wie deɛ bɛn no aka gu won ɛyɛ mpae na wɔyɛ den obo sɛ deɛ woso konya mianum atontom awurade kasa awurade sen saa na tie. Yes. Eti ye nyinara obi abɔ mpae. Yes. Ɛhwan na wɔbɔ de ne kyerɛ no to aso ne mpon ɛna Yudafo no bu ase no sɛ yanka mpa sɛ wɔyɛ Samaria ni na wɔwɔ honhommɔne. Ote akoa bi na otie mi teaching saa no afrɛ ni nua ba akɔ masa akoa we ntie ni da ɔyɛ grandmaster kɔnsɛm na wɔkɔ no ani yɛ deɛ so mumu bi wɔ hɔ no mu a mo ba so no yes ma kɔ Johnny kuo bi ma be Johnny court you are welcome. Yes. Hello. Hi. Ɛyɛ ayɛ mu bebree no nneɛma bi a yɛ delete free Bible ni mu na Bible na di adanse sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a asuafoɔ ne tete adiifoɔ ne yɛ antwara anyɛ dɛ anhyɛ Bible ni mu Bible na di adanse ɛne nti nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛ anamu nim na enka onipa na wɔtwe bia no ana abosomi bia wo sɛ nka akɔhyɛ secret place adeɛ baako a wotie ni ɛwɔ sɛ wɔte aseɛ ni is either you are into some secrecy tienie is either you are into some secrecy or somebody will use a secret against you and you two things. Yes. Asase ways is either you are into a secrecy other say uwo hinta bia bi a wo ye bibi wo. Yes. And just obi beko hinta bia bi e de abesole aye de ya. Etiao. Yes. Aye two things. Hello. Hi. Me see either you are into what? Some secrecy. Yes. It's either say wo don't need bibi. E wo Yes. wiase. Yes. Sometimes we say need your move you. Mumu de ye de mama abaifo. Sa abaifo na ne mundi. But also who need a hintabia bi ntino baifo no wo de ya a hintabia bi edura na de okọ e ho de ya meeting. Yes. No no dia besode atia. But who do ye level now? I'm telling you say who the number of secret society about invitation say be join one join one they will use all their component and secrecy power against you. Yes. And Tiana me way or your court ni because I know say me a mystic type of personality. Yes. Me ordinarily be. Yes. And you are not permitted to understand me because Yes. my ways are not the ways of man. Yes. My ways are the ways of the spirit. Senior. Opatafuor. Hello. Hi. Do you remember?
Enoch tenase. The amo friend Enoch, your friend Shanok, but brofo mo friend Enoch. Eduru mre bi Enoch tenase no hunu say, I was so ko dwane ko hinta baby. Yes. Enti de bia no wo ye obi a no wo ye osofo. Ewiase mu nyina obi ani hono ma wabedi asase wesu a ehu. Echen sa papa ne efre ni Enoch na o kan Bible say wanka wo anya den. Anhwe otu konsoro. Obi ani ho ana na henie so ekono wa asase wesu. Echen eye Shanok ana Enoch. Yes. David ahenie ye nkola ahenie. Yes. Omo sheda no manfa ma Bible nim. Solomon na ye say na ahenie de ben. Ono na ahenie so. Yes. Ye ka wo mo na o ma ahenie so a. Eye Shanok. Yes. Ono na odi sofo ama onyankopon ka say me de why wo hene mpumpuni wa asase ne so. Yes. Enunti di asase so nyina na mom David de no why wo hene wo Israel. Yes. Na wonye wo hene ewo ye kan say Egypt. Na wonye wo hene ewo India. Wonye wo hene ewo Ethiopia. Wonye wo hene ewo nkronkura na aka so. Na Solomon yo hene wo Israel. Nanso Shanok de Enoch when the day hene ewo asase we so nyinara from asase ano ekopem asase ano wo yo himpon. Onu na odi hene sa 243 years. Ye dini si akonya so odi akonya 243 years. Abra odi hene wie ye na aka kakra ne tie ne ye. Eduru mire bi wo hunu se wo hia secret. Enti wo sori a na on kwa sori. O ma sori. O ye sofo. Ne members bebre but no ma sori. Yes. O shase se week bia no obaba 1. Owie no de call month bi obeba 1 every year bia no obeba 1 to oduru say every year bi obekwa asori 1 no eho ena urade nyankopon esoma abofo ko ka kire ne se the way wasi atoto na hinie wa asase wesu ehu obi anyame timi free Enoch said the way ukinka mo betimi anya by internet anka Joshua chapter 3 verse 23 Joshua chapter 3. Yes, boy internet ne book Bible ni show mami. Ne fato so. Joshua chapter 3 verse 23. Mo internet connect ne fato mami. Ewurade ka kire Enoch say, wo hu nipa otimi tutu ahenie wa asase we so che. Obi ada enti wo mra soro ho. No ma tutu na ahenie ma no. Yes. Onipa. Na afei oba na obetutu na ahenie ni wie ma na. Wasama ni to me say o medi abofo wo ho nyina so. Yes. Nti abofo na wo heaven nyina obi ehu eye Enoch na otwa ne pusie. Yes. Senior. Nanso de ma Enoch hu secret no. Abra o sha ase se wo firi nipa mu no. Okosha kokoa mu no o sha ase se wo bompae. O sha ase se wo ya akonkyere. Ehod no nya the secret kings to tap into mysteries. Yes. Onyansafo a obetimi de abie wiase so ahintasam. Yes. Ha na onyansa to me no. Enti wona mane aka kire o. Asori we ya okode. Musofo ne de oyo okotuni. Hello. Hi. Mu de bia mu preaching na David fo abo. Na oni Goliath ye den. Good yes yeah. Na oto obo no ye den. Ebo no. Book of Joshua chapter 3 verse 23. Suade na usuade ya na ede. Joshua chapter 3 verse 23. Where say no. Chapter 3 right? Can from verse 23. Verse 23. Joshua 3:23. Enunye was in some time after, when the kings and the princes and the sons of men were speaking to Enoch, and Enoch was teaching them the ways of God. Behold, an angel of the Lord then called unto Enoch from heaven, and wished to bring him up to heaven to make him reign there over the sons of God. And he had reigned over the sons of men upon the earth.
abra oni nyame ma kyerɛkyerɛ na nyame tumi nyame bɔfoɔ awurade soma ne sɛ kwa asase so kɔka kyerɛ Enoch sɛ ɔmmra na ɔsa medi hene wɔ soro ha so Yes. na ɔmɛhwɛ ma bɔfoɔ so nyinaa ma me hello Hi. na wiase wonni secret a wotumi di hene wɔ soro Debbie da. eduru mmerɛ bi Enoch benya duru mmerɛ bi sɛ awurade sɛ wɔn kɔfa owó bɔfoɔ nkɔfa ne mmra ɛna owó bɔfoɔ sɛ wɔn kɔ akɔ odi agorɔ bɛkum Yes. ɛwɔ gya hyɛm wei ɛka bible no ɔma delete afiri mu hello Hi. ɛnya nwanwa Enwanwa. powers Yes. wɔben yɛ duru mpɛmpɛn so a ɔno na ne soldiers nko a guide no wɔbɛtena bɛdwam sei mo deɛ mo sɔle a bible no mehwɛ funny stories bi a bible no atwerɛtwerɛ na ɛyɛ mesere wo mo sɔle a ɔmo si David ahennie ɔmo si Solomon ahennie na ɛyɛ ahennie kɛseɛ wɔn na ka kyerɛ wei sei wei ɔno nko a ahemfo a na ɛsoɛ ɛwɔ ne nan ase ɛyɛ ahemfo nko a 6,000 Yes. wɔn na asase so kuro biara ɛwɔ asase so wɔ biara na ɛhɔ hene ɛkɔ soɛ to Enoch Yes. Indiafoɔ hene kɔ soɛ ma no obiara kɔ soɛ ma no nso wei na ɔyɛ ɔsɔfo eduru mmerɛ bi na ɔbɛyɛ ɔhene odi akonya edi ne yie ɔtotoo nneɛma ma nyame ankasa fili Enoch eduru mmerɛ bi na awurade soma ɔbɔfoɔ sɛ kɔka kyerɛ Enoch sɛ deɛ wei a wasi adi ahenni no wɔ asase so wa no ɔmmra soro wa na wɔn nsa mɛdi ma abɔfoɔ so ɔmɛdi hene wɔ ha ɛwɔ sɛ yɛ ma wo secret na wotumi hunu na wonyini kyɛ na wotena asase no so na wopie a wahunu sɛ biribi yɛ deɛ ya ɛwɔ mu no yɛnka nkyerɛ wo ɛnɛ dɛn tumi ɔne me di asie wonim tumi ɔne wo di asie ɔne ne Satan Yes. sɛ wonnim nyame asɛm a wotumi ne ne so nkonim da Yes. ɛfiri sɛ Yesu no wayɛ 40 days fasting ɛnso wɔkɔhyia no munga mu na wo mpayɛ na wode bɛgyina n'anim tumi ɔne wo yɛ deɛ ya ɛnɛ dɛn mitimi tie asɔfoɔ no bi mpayɛ radio tumi sɛ akɔ ɔbɛn mi akama bɔ n'aso otimi kasa mefa wɔ soro konkonti baa Yes. a wo na wotwa apɔri baa ne de kɔto heavy hɔ Osoro kunkumaboɔ. Osoro daasɛn. obi ɔno timi hwie ɔtimi yam ɔsoro akekaduro ɛde gu ɔsoro bɛntoam ɛde sa Satan my brother na wo bampo obɛgyina hɔ sɛ yam akekaduro ne fa bɛsa no Debbie. kwasi asɛm sɛ yɛ anoma keka na sɛ ɔda nwu anoma sɔre kɔ no wagye wɔ fene wankyerɛ wo hwee nti wonim hwee nti wohyia Opatafuor a wosuro me because me nsɛm no a meka na sɛ wontii bi da nwanwa papa we nti wɔ mu a no ano a wagye atum nokoram sɛ ɔyɛ ɔkɔtoni hello nyame hyira wei deɛm sɛ ɔyɛ deɛ yɛ a nokorɛ meyɛ grand master Yes. menyɛ ɔkɔtoni anka mente hɔ Eh. akowa bi nim kɔsi social media ɔsɛ ɔbɛpie me so paa wɔ poa so na menno ma me wata no fo Hey. hello Hi. ba nipa timi sɛ nipa o Nyagro. akowa bi no wɔ France ɔse sunsum nyinaa ɔbɛhyia me wɔ spiritual world bi ɛnam a abonsamfoɔ de asoa me no Hey. ɛti wotimi sɛ Opatafoor ankasa ɔtɔn mpu nam wɔ sunsum Yeah. hello na yɛ ate aseɛ sɛ saa Enoch no onipa na nyem no Yes. onipa but ne wura mfiri ne ho ne mudie no ɛmfiri ne nsa Yes. sɛ yɛanka ne nyinaa nkyerɛ obi a ɔno nyame tumi ka sɛ bra heavy bɛdi abɔfoɔ so come and rule over them wonya mfie 365 years Yes. 365 years ɛwɔ asase no so ɔha ɛne aduosia num odi wie yɛ na ɛfɛ koraa kwa abere awurade ka kyerɛ ne sɛ ɔba abɛfa no ka kyerɛ awurade sɛ wɔntwɛn no ɔni nkɔmmɔ kakra na awurade atumi asoma angels 30,000 sɛ Enoch nti monkɔfa ne firi asase no so mmra 30,000 ahohom 30,000 wo ɔbɛyifoɔ ne pam wo hello Hi. hwan ne pam wo Before. ofie bɛyifoɔ ɔtetɛ wa na ɔde apoli ba bɔ otiri mu anadwo kwen adeɛ kyeɛ yɛsi mogya firi ne nimu wawu
I see we nyare hosem. Arosem. Ojidi ni obaifu akuno. Na Enoch hyase o ka kira angels ni say twan meba awurade se Enoch de amingini ni maso owo obofo wanko enti munko na munko twan no asase ne so enti obegyina wa enipa angels nko 30,000 ina omu gina ne nkyem ha ebi gina ha ebi gina achi ena ebi gina ha ena ebi gina nanim sei ena onu ginam ena omu de ne ko onante sa first day enipa na edi nachi okatrom so omu nsan ne omu nkofie na ba bia okọ nya de obesa san ne hu donti omu so omu mpene da omu ne be ko ba bia omu ko second day okatrom omu nsan ne ebia eso ate ahemfo ne bi e de omu dom no omate eko no omate ko we kura omu so te ya no e be ka nipa 800,000 Yes. ne ne di nachi. First day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day. Hono no one catch himself afedi meba. Na the way Enoch catch the urankran fe. O se said you was see mama say, "Mama nka owo hwe no." Me koso a me pen in a special way. Ono ko the convoy chariot nko 72 na be fa. Ba ko pese e na be hijack Eli afiri asase ne so. Ba Enoch de man special treatment. Yes. 72 to say ja wheels be see ye twa no hu hia see anomal left no na angels ne de totorobento say o ma be fa wo hini bi fira asase we so de ne basoro asa be din ne enipa na wo no what say wo nyi obia. Yes. Syria. Hello. Hi. Say dia ya nipa na wo no na ka say onyame ntibi mfa onye bibi. Yes. Emma mu die mfiri mu. Yes. Kura mu die ni. Amane ya ne ba ma wadwene nya wontanta. Nyame dada na wone ne nam no no ana ne be de ya. Evenante. Wone ne nam. Yes. Wonim nyame bia ka okronkron ni ne ho. Yes. Eduru mre bi. Abra ya chi wo mo de wo mo ekogu phone ni mu no. O mo ka kire wo mo kra se. Sai mvi awurade anye ya. Sa honyiri we de ye nkoto nye dai. I'm sorry. En sorry ne ta. Yes. Eti ye woni o ma bi wo ha. Me kai Bible am say Bible stories we enjinja nipa. Ye wo real stories a o ma keep ya hide a free Bible no. Na ye dey na enya nwanwase wo nipa na wo no. Ono nyame timi to nsa frɛnse betoto ma himie ma me. Tono adentia ino ku busansa de was a free say Lucifer. E say wo soro no nsiesie be pemne bra. Amen. Hello. Hi. Ewurade ma won tenase. Yes. Amen. No mpejao. Amen. Oyun fra ni nguasiem. Amen. Onfa nkokronkron yem. Amen. Ewurade ma na sundue mra wo so. Amen. Onfa ne nokre han ne nkyere wo kwan. Amen. Wo Yesu dinemo. Amen. Owuo bia matwam. Yes. No mi bia matwam. Amen. Diabo bia matwam. Amen. Ani nguasie matwam. Amen. Epoboni biara. Jesus. A oni pa hyehyɛ fa ho. Yes. Ena matwam. Yes, demon. Me bonatane. Anko. Bonatane. Anko. Bonatane. Anko. Bonatane. Anko. Bonatane. Anko. Me do nyame tia. Jesus. Apra na atia no. Jesus. Eni ojani afasibire. Yes. Me di diafra. Yes. Na me di bo ho nsraban hia. Jesus. Wo Yesu denemo. Yes, Lord. Na sadi obonsam ka kire urade se. Wo urade. Wo na watu Job ni fie nsraban hia. Yes. Wo nsu wo Yesu denemo. Jesus. Me to ni wo fie wo nsraban hia. Yes, Remo. Se owo ba fie ho a. Jesus. Enka wo ni wo mata. Yes. Wo Yesu denemo. Jesus. Adie bia e de adi wachi bia. Me paya prana no. Jesus. Me de jatum. Yes, Lord. Ani nguasie. Jesus. Me de jatum. Jesus. Abaya ne. Jesus. Me de jatum. Jesus. Ka kwanhia. Jesus. Me de jatum. Jesus. Awreho. Jesus. Me de jatum. Jesus. Achirisan. Jesus. Me de jatum. Jesus. Ahokyere. Jesus. Me de jatum. Jesus. Ani nguasie. Jesus. Me de jatum. Jesus. Esu. Jesus. Me to asia furu abrabo. Yes, Demo. Wo Yesu denemo. Jesus. Awurade ma wasundue. Amen. No one tell washim. Jesus. Omani nsi uye. Jesus. O Yesu denemo. Amen.
Amen. Amen. Bow nsɛm na tena ase. Bomiye.